Asante Ahusuo na hwe Ediana ja na hwe se de esiko na etigua na ye Ahafo regional House of Chiefs President and also my in Pepe akoni atakoko Asante the number and then what the problem for Asiedu and they na dey na e so hia Satana me na mane na na wato abeso no na ni abre papa and we peda ni tie peja ina ne se ni ya ne fa adwene ewo aye House of Chiefs na Pepe dia wodi ade January woye na woye ni ye pa de se konkra wadan saso omrikisi na awem hine Pepe akra waduru ha wane apenimafo awem so hine Pepe na kodia chapo di kan wane na penimafo na etutu tatai sasa damu asi Asante ato abese no nananom anom dade abuom enne brichi abo wono party wo amamre ne amane na efe papa pane Ahafo kasem satene brempon odu kasem di anu anwo se ni brapa satene people ani nana kwase so papa so mai eti na anya sa to akwa anya sa to kasem ni Asante ato abeso no esa Asante ni beja ni kwa ukura ene Asante manyira bonyenye unsa nananom etutine na womo besewe pura na eche se Asante bridge aboya no anampa apani apani ni anampa na akwase beso pura Asante ni beja ni bebeyi okwa ukura ene yedi na dedi anan tenya no enye fedi agokura wo boss podium a enye fedi agokura Pepe se o se Asante Ahusuo na hwe Ediana ja na hwe se de esiko na etigua na ye Ahafo regional House of Chiefs President and also my in Pepe akoni atakoko Asante the number and then what the problem for Asiedu and they na dey na e so hia Satana me na mane na na wato abeso no na ni abre papa and we peda ni tie peja ina ne se ni ya ne fa adwene ewo aye House of Chiefs na ade bro akwa eti toto so man ni na o hwe no ewo screen so no ana ya president Ahafo regional House of Chiefs eti ene nani abre papa wa ba dia minimie se anche patoko hene tuvo se tuo santimera oti abru ti akoko simai sihine tua sana mu yeni Daniel
number 2 Naima so Ababe and Nketia the one for papa okay my friend one for to be in film na adibo so dia nana ofanekwa akwada opanio wode be ma kama people anybody nyane freedom Poku no anybody ana bebe odano afei na anybody wabedro samana na mania kwa so anybody bakọ yaso yetu atene Asante amamre ni amane se mahene akura na edi adaduanan a yelo akwatokọ hene otu na brempon ana mahene mane besi nanan na pempen satina abai eye ohene ba hia hene ne santene yeka ohene ba hia hene ona ya chidom afekutire pempen amene okasa isanse wabra ohene ba champion hene akura na ohene ba hia hene ena ehye chire se chidom hene eti pempen de nananum chidom fon ko a ana omo esaso a omo eba fefefe na oje menchini ya edi anim na ayo ohene ba hia hene wona besi krobia Asante doctor hene otufo se etu adio obesi na nan ewo aye na akwasi bosompra ne naduanan a ye die ebi meka ne se 1 week anniversary no wona besi na nan tiene nananum chidom fon ko a chidom foko tie ka chidom ne made a duwa se chidom one ne majase ti nananum jasefo nananum chidom fo nyina enne omo nyina agichi agugura krakra ebedi na akwasi bosompra boss man hene ombedi na daduanan santaba mani amande eti di osi kotoba hina nan ana ya kompepe na wakwa hye no ani ba hia hene
and Goaso DVLA. Yeguso is Asante to Abesino. The Diadu Sabron Mine, Nana Kofi Asante Mensa, Pepe, Anna Unse, Oronso Atanase, and any penny for Amabetai, Satin in the Bekan, maybe Anna Yedi, and maybe Asante to Abesinipa and Asante. Ufi, Asante, Edu Ahafo, who's a Nina Papa and Asante. Asante abonini enei ye beka se adamu asi na hia kotokofi ojo fese tua bebio ate pada no maso e ko abachi kashire papa tete kwa basta te kwa topani na ya cha mana na odi shafo na kikafre Zambe
Makwaba eba KB Logistics. Tuma ye dipa ne se ye de wona wokofa nneoma free China eba Ghana ha ema wo mo. Che se nneoma kakra bi a obeto no KB Logistics de beba wo fie be bibiara wo ban mu se ye kuma ase se ye nkran. De ye frɛ no door to door ebi se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dwumadi ye die ba akopa no na che se ye ne hwehwehwe mre so. KB Logistics de ye nneoma eba ntem. Ye tumi de bi fa wiem ye de bi so efa ensuo so. Se ye de fa wiem
mu a 7 to 10 days ana afei nso sɛ ɛfa nsuo so a 28 days to 30 days na aba abɛduru port ama yɛyi afiri hɔnom so de abrɛw yɛwɔ warehouse kɛseɛ ɛwɔ China Guangzhou a nneɛma dodoɔ biara a wopɛ sɛ wokra de ba no yɛbɛgye de aba abɛgu ama wo na afei yɛde firi hɔ aba abɛduru ɔman mu hɔ de ama wɔ asomdue mu a wonya haw biara na asɛm da a seesei KB Logistics de ama Ghana adwadifoɔ wɔn a wɔtaa kɔ China kɔfa nneɛma ba ne sɛ ebi a wei ne wo first time a wokɔ anaasɛ mpo no wotaa kɔ hɔ nom nanso kɔ bi a w'ani yɛ wo ntanta a KB Logistics say wofrɛ ne yɛyi nkutahodie anaasɛ wo ne yɛn nkasa a yɛfa wo de wakɔ company nankasa apartment a yɛagye no Guangzhou hɔnom ama adwadifoɔ place a convenience efie no wɔ nipa dodoɔ a ɛfa ne sɛ nti no ɛyɛ first come first serve basis sɛ wofrɛ a yɛbɛbuku room de ama wo na afei yɛama car aba abɛfa wo airport na afei sɛ wopɛ sɛ wokɔdi dwa because of language barrier nti yɛwɔ deɛ ɔbɛka ho ɔno bɛkɔ na China kasa no wɔno abɛka akyerɛkyerɛ mu ama wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛte aseɛ na woankɔ ankɔbɔ ka na asɛm de baako bio no so sɛ woba AB Logistic a yɛ freight no ɛwɔ fam papapapa a wode compare ɔmo a wɔmode bi ba na bo sɛ yɛdeɛ no wɔ fam especially with your services a yɛsɛ render aka ho no bo sɛ yɛ cheap it may show bɔ ahyɛ wo nkran sɛ KB Logistics fa wo nneɛma fa hɔ na wonnu ho da sɛ wopɛɛ ne yɛdi nkɔmmɔ a yɛ numbers ane gu tele no so no wobɛtumi afa na wo ne yɛdi nkɔmmɔ KB Logistics ne ɛwo hia no ɛno ne ɛbɛyɛ ama wo Poku 1 TV.